kwaba bi me kan se ye twa ye ho aba na ya mo hu atetesem ene anansesem ene ye saa ye nananum kasa ne bi ho no ma na omode bube ade ye futuo ade ma emaburu na asisu ende saa nsem ne nyina ayira ye ka asem bi se misuro wo Gyamfi obi no bi ya ade se me fa ne se ebi a oba bi na wati mi agi ebi na danfo ne mpro na ne tie na waje na danfo kunu yo na ne tie no se oni oba ya na yonko oba foforo kodi agoro na danfo o kuna otimi ka chen se wura mi kunu de me pese me no onu ne be di agoro fi se mi suro Gyamfi suro Gyamfi ni se waji obi de da ama ne hu je ya de wokan ne se obeka de atwa ne tia ne se asomasi mi suro Gyamfi mi suro ni se waji obi de da eni nti ebia na ba baje me de nti ye kasa ena nanum ede eba ede to wonu se mi suro Gyamfi na mi suro Gyamfi de ye akasa iba ye ne se ye akasa iba ye ne se eye ewura efensa abena na onu okunu awale no mate o makura ase na amote akura na se a niema enkoyi nemu afomdwuma na bema ne ye we na da baako bema no oba na wo ana oba bema ne se oba na ka kire bema ne se onko afom pa aduane mra na bibia ni ho na bema no okoi no ko bedi kane no bedi no se ukọ bedi na se obaji sika ya de mawo ebi nso na woni sika na mum ukodo a na wo de apa aduane etini na nanom fa ne dogye akodo ade kwaje aduane enti okodoje a okodo de akopa aduane abafi se na yira wo a pressure wo fie ayedi nti abranti ko ye na okoya na bofu bi enso a wotwam efa akura na se esre awura ne nsuo abena ne nsuo sabena ami nsuo no na abena se bi ma no nti o se bi ma no wie na bofo no hwe na pretwam na chese emo na wakum mu no yi aye kusie baako na ode ne man se awura ji ne faye aduane ya no banadi na ukunu wei o kan sa ya obaye tue ni ti buei wa bomasem so wa ka me ya wo ade na abaye sa na oba tan o ka me ya o sa no se gbo eno minim kafra ade di asema na o se menyim ya menya abosome na pepepe ana mekunu ewuye nti ko se me dia wu na meni kunu nti na aka asa na me dia were ho ne ya wo esu sa no na me kura nso meni kunu ni nyina achi no be ma ne wuye no na o mo se ka mitufi akura ha abusua ni mu nsensem timentu ha me da so te ya wadane samantenten a edura anwumre bia fi no nan kɔ no oba behunuhuna me eba sa me ba ne so saa nti so betimi aboa me a makoba bia me aka akire me se mentutuo emo samantenten se betimi tutuo bo samantenten na eno ano no enya de a mewu anaso betimi behunuhuna me biem mensu minim kwa me fa so a menye tuato nti wa be de wadaro ma me serew boa me na wo ya watimi abebo ayi tua ma me na me so waja me hawo eno se abre be no oba eno se efiri no nan ekobo no num ni no nsia ho no sa abre ana sama ne ba enti se obebo me de a me soja oba be ya na me soja na ho na ya no oba me soja na wo hu se musie no efiri ho no mo basa na tutuo no gu emusie no odi gu musie no saa eno an wono na tuo na ka no efi okode me ho beto me so be ne saa ma me na bofo no so ese wate enti bofo ne ko na bere so se obekum samantenten na obekunu be ma nsu firi afum baaye no na oba no asoja omo de aduan nwumre aduan se so oba ne soja no so refiri ho no ka che ne kuru se ko ne kokko fitaje nu ma me fa akra ne ma me na kokko fitaje nu na eja no se wa se de sisi wonu ma enwanse na akra egbo ase enya ade a eboa nti bomodin ne ko fitaje nu ma me no se wate ana be man
ekokoto gye hu na hu nti ho na bofo ne ba na oba ne bo na ni kire se on tutuo no nkɔ ba bi a engusie ni wo no ti wo tutuo no pee na ne kunu tiam bui obi akumi be ma ne bo se na se o se samantintin no se ko ane tum enye samantintin bia be ma na ne te no wonye me hwe me wo ye kwonko a na ekumi enti me ka se me wo kunu a kanya de abesi ha biem nanso so de adure de obuntu ama na wu wo wu ne de esese o wale me ni se oja me hokɔ enu nti yenkonkosie no ana oba no ne be ma ne nyina so num kutu amena ana mkokosie be ma omasie na wie ama adi be se omote adi mfie bebre ana omote we na da ko oba no no aduan ono kwa de na yura fimpo asem na adi buru mfie du ne yura fi de asie mpo de omoye no na yura fi na oba no aduane oguso a ono aduane a obojenum ya nwusie wono akori okohya akwala no no koka gyashim no we isi no ka che be ma ne se mi wura mesrew onhwe na mi jai se de enko fitem ma me no se me enko fite wugem ti be ma ne ko ka sa be ma ndika ko hwe ba bi ono kotete atutuo no ohwe ho na bibie no se na de no se me abena anya wo na mo bi fite eje ma me gina ba bi tutu aka che me se na pese ofiri wa brabum na ne me enko fite jem ahwa na owura de me no ko se sa ne niema o koe no se me misro wugem fite se metena ho bie ma adai me mpenkwa eja no bi fite ma o ma meja ne kwa ma ne se ne aduru me so se me so me fite jem de na che se obi ta ba bi a obedi mawu eno nti abena misro wugem fite eno ene kasa eda ho bepema ne se abena misro wugem fite eka ade bube yeka ade tufo yeka ade ya asem ya aka kire obi fi se oye obi ade ne se waye bi odi ya obi pan to ka se ewura krache misro wugem fite o na wo de wo no kwano no misro wugem fite enti misro wugem fite na bosie ena nyansapo aka se fidie so ye de ama wi ye de ba akobeka ho na menim se eguso ato aso ebere esem no ebesa de bi asa beka ho ye ka asem kire obi se ye tuufu na wanti a kwa anti ade kuro na wahefa ede ani anti ade mena na yakapai na o to saa anansesem yi anti ade kuro anansesem ede kire me nenne wonso akwa nyansapo kasa fidie wo hwe bi me so me to anansesem ne bi na me de akire wo eye awura bi na otena kuro bi so a one ne maame ne papa enetie awura ne din ede aso yuwa na aso yuwa ayi obi a chese omu nipa bia wasase na oteso no kuro na otimu no oye panyine obedi watem ne maame wo mu no ne papa wo mu no na wonim kra na ebe ma kra na apa ho asan kwose ne pede ne sese wawu ekwan aso yuwa do be fa so no aso yuwa be ye wo pa mo hu se waye wo wose kuro ho fo me ma sebiem son obi anye ne tipenso se de ne na mafo ma ne kekeka no enye woso oduane enye so nam ne me saa na aso yuwa tie o mpani kuro ho be ma na we na dako aso yuwa ese okọ ensuima akosi ne niema na okọ ya osi gusu a osi ne niema no ana abrantie bi nso be se ensu ne bi o se ensu ne no se awura bense aso bra beso ame asema abrantie ne kan ye ni aso yuwa di na temwa ne de ko bom ko kuntokwadende obi asuru aso yuwa nti ontimi mpata we na abrantie tenten kokọ kama ne hunwi bebre obae ne hunwi ate sa apia pepepe ne hunwi bebre no obae obawie obeduru honum no se obi ade nti na wo kontokwade no pata wie no obi ade na kontokwade ndi no obi pata onyo se hey krache fa wonse mfon fafiri mi sokọ wana yi obi ade no kurom ha be ma papa be na wa ha me pe no ana o se ne me amade o se ha afi na wo kasa wo na wo ye be ma kurom afọ me amade papa bi anim udom ye bibi enye udom du achi ko ba bi enye yi ana obisa ne se na onwale no se adimaka che se kurom ha be ma papa bi ania ho na me ko wale no ana aso yi wase ane onwale okache nse ane me wale no se ane oba wale mi dia ma enko fi na ekoko hu ma me ne papa ana okọ odi na chi ene ko ye
oduru ya muduru fie ono ono aso yiwa na abo na mane wa me musa be man ne kwaso oduru no ma ma me we papa momra abrantie ni din ukra ona aso din de sei o se frɛ me kwaku wase yo e frɛ ne kwaku me hu no obe wale me se me wale no no so obe wale me nti me de ne be kyerɛ mu na ombo so mba be wale me ona abusuafo ba be me ho ade na ode makọ ana wase yo ana aso yiwa eja an kwan kwaku kwan na kwaku koye edi na otwe pepepe ana kwaku ne nabusuafo ne nuama anum ne papa ne wofafo omunyina edi akire baaye beye ne ho ade de niema beye ne ho ade fefefe kama omuwie no msesa aso yiwa niema so aye omunyina so niema yi na omoba omutwa nsuo na aso yiwa kosimu niema na no motena ade so twa aye no mode baaye nti omuwie ye na ana omusi kwan so aso yiwa ka ho abeji awale busuani bia nkobi wo suro kura so wakasa obedi aso yiwa achi omunyina siga fe omusi kwa so omukọ no odi omunyina di animu na oni ni kunu kwaku ni bia gusu ya kasa ya mekere kwaku ni yie na omu ya ne se ni aye di odi animu no oso niema no oto niema ne twene a no adane kwaku no afuru dua oto niema ne twene a no adane kwaku no de nani ahwa afi omunyina dane kwaku ni kunu ba no ohyeche ono so kwaku tu che no ya otu che no to ho no ma owuro na taade a wonso adane kwaku ni kasie afi ohwe na chi ne na chi kwan ni tua ekwan na monam so se kwan kese na afi edane nwura nko a kwaku no ni din pa no efe kwaku na foku enti kwaku na foku so na adane kwaku yi aso yiwa ade ase na mehudi mani ehu ne nei se dasani a obafia be ye me ho ade na fe de aduru ni ni se empanyi se be na ni tutu agu ni nsem waye mobbo ewo kwaye mu ho ogina ho aya nsu kase bi atie agu tititindindindin a chese abuno ama ne ho nyina fo awodi no ana kwaku na fokuo akwatiri dua so ana ohwe no ana so yiwade esuni awreho so onwum akwamo de no onya aduane ni awon so de no opeso okọ efie ni nyina nso so kwan ni ho onhu kwan ana so yiwade esun ani awreho so onwum na kwaku na fokue kwakue na wodi mi o na kwaku no so age so aso yiwa awodi wantuma ni ho aso yiwa aso to nyum so kwaku na sa age so ene so otemekasa otekasa odane abo nyina chi otekasa de ne me okoso de sun atonyum no na wasa asom kwaku na fokue kwakue na kwom de mi o na kwaku na age so aso yiwa akwom de wa aduane ni ho aso yiwa na bofo bi nso a on de eponu no ba betutuo onso pe be bi tema nsuri toti na woti onti odasani nka wo eponu mu da kwaye num nti ene de yede na woti se obi tonyum ohun se aso yi wagina fo mo tonyum no na opaja ni tifе so ohun se kwaku so na wosoro ho no ma oje nyum no so na aso yi wase adede twato aso so na kwaku na fokue kwakue mekome ma mi ho na kwaku na foku agene so aso yiwa obekọ ma me ho aye kwan ni ho aso yiwa ana bofo no epie ho no se ewura ede na asi a ugina ha no motonyum na kwaku na age so de asem na asi ana aso yiwa se mesre o de fa me kofi na meka makosem na bofo no se sebiem so hwe bofo no sebe hwe se de wasi awe besin na wo hye ponu mo no kwase na kura ase se obeka no nsuo kura na sebe se obedwa kura na timi di be se nenum na hwe de mowre ne nantini pa na hwe aso yiwa ne ye beka se na mfo ka se wo che ne ho na bofo no ka che se sebe do be kofi obepene so ma wale wo de a be do be kofi na aso yiwa wo kan ya na wa ba ape apu wo hu ya yina ho na me ana bofo se ani amiko ni wo sa de sun frɛ no mesrew fa me kofi ena wo se obepene so na wa wale me de a me do be kofi se won wale me de a enya de a me do be kɔ ne tintini titie nyina ne se aso yiwa de amemremfe de
awerɛhoɔ ɛpene so sɛ mate mɛwale wo ɛno nti bɔfo yi de ne kɔtenaayɛ na sɛ de aso yi wate na kura ase yɛbɛka sɛ osi kye ne ho esi pɛ na brabɔ ne wi aseɛ yɛde ne kɔkɔhyɛ akura paa kyerɛ sɛ ɔne bɔfo yi nko a na hyɛ hɔ ɛno nti aso yi wayɛ ɔba a ɔmu adeɛ ɔmuni maame ɔmuni papa ɔmuni pa biara wa kuro na no wɔtemu no ewi aseɛ no ɛsan sɛ na kwakuo ne ba insura no bɛnom nsuo no mu hu sɛ aso yi wa mu adeɛ nti ɔde no bɛkɔ ɔmu kuro no mu tena ɛfɛ na nte ade no ɛno nti na mpanyin si yɛ tuufo no wa ntia a okɔ ante ade ananse sɛ ma metu yɛ sɛ yɛ woda na wa share video no na wa subscribe na wa mi adom an sɛ de bɛyɛ video bi de bɛba NYANSAPO kasa fidie so bia wobɛnya bi na wo so wahwɛ na ma foforo ɛho bi bebre wa akire ugusu na wohwɛ no ye bɛtoa so na de bi aka ho mi din ɛde nana Gyamfi adutwum ɔdoma kwa de kyɛ ne a ye bɛsan so ahyia bi yakra mu nyina titi wo bi ka titi wo bi kyerɛ tete anansesem menu mie no nyina anim sɛ enei ye hwehwɛ a yenhu sɛ adwumadie yi ya fa to yon sɛ ye bɛkyerɛ enkyirima amamrɛ ene amane yes saswa kwaku ananse ene kɔware ne yire asɔya na woje wase na ya akɔra abɔne abenye fanyimbɔne ewiase a yewe no wɔdɔ tema ene anida hɔ watwentepum afiri hɔ sɛ de kwaku ananse di ne tiri nyina awura wo meni wana woni mude woni mamamrɛ no te amane ase ye beji nkonya ni ato anansesem no ye hwiye a afutu a ɛsɛ ne fata no wafa na ade abɔ obura ɛno nti ne hyia me nana adwo abajo abra me de tete anansesem ebro me dawo ase